Ɛnɛ deɛ makeup yi asɛ deɛ mehwɛ apagya. My lady sɛ. Ee wɔn yɛ pɛ wɔn ahwɛ pɛ ne ada ne waboa bi. Ee ɛɛdi no. Wahidi wosɛ ohun ayɛ dɛ. Ɛbi asɛ sɛ ɔn sɛ mɛ mehwɛ no tale hɔ. Bɛn ne de wama na. Asɛ wapɔmpe no. Ɔn sɛ ama na apagya. Watwe me hwene no ama. Wayɛ ne sɛ buroni hwene no. Ayɛ no buroni. Wɛ sɛ nyame anyɛ wadom. Ne ada ne wa aboa bi a wosi dua ho. Wei deɛ asɛ boduaba a megyina tire kwan ho. Ɛyɛ de no. My lady. Ɛde no. Ɛde no. Ɛde no. Bɔkɔɔ. Awurade ei. Drama te sɛn? Woba yɛ show yi so yɛ Bible kora abibifoɔ kɔsua kasa prɛko hyena po ne bodua pɛ deɛ kɔn asɔre Pentecost. Pentecost biem. Praise the Lord. Hallelujah. Ɛmɛ nyinaa yɛ yie. Yɛde ɛsen hɔ nyinaa. Abigail. Ɔbaa ne ho ɔfɛ na wɔwɔ adwene pa. Yɛn nso yɛn ho ɔfɛ yɛwɔ adwene pa. Meda ase. Fa nsa to Bible no so. Bɔ odin. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me amɛkɔ adu. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Awurade. Ankɔ adu asɛm bɛn na. Ɔda. Mpakyɛw, deɛ mede baeɛ ne sɛ me ne bɛrima atena mfeɛ bebree ni. Bɛrima bɛn? Wo ne no tena he? Samuel Kwakye. Wo kun? Me kun. Ɔyɛ wo ho adeɛ? Mpakyɛw. Mo wo nkɔdaa sɛn? Mpakyɛw, yɛawo nkwadaa four. Wohyiaa no sɛn na wode hyiaa no yi abɛn mu na motenaeɛ? Mpakyɛw, na mesua. Mfa no sɛ ebi a bɛyɛ 17 na me ne no hyiaeɛ. Okay, na ɔwaree wo? Ɛhɔ no ara de wanware me. Menyinsɛn Yɛ ano ama ne so kakra. Mpakyɛw, menyinsɛn me ba panin no. Emu hɔ nom no na ɔsate sɛ ɔyɛ mayakayaka deɛ bi wɔ hɔ a yɛde kɔto anim no deɛ ɔgyee no kama. Nti yɛ. To ayakayaka deɛ no nyinaa mu no wotumi tɔɔ so Metumi toa so ara Ɛsan nti. ne wo mmiɛnsa ka ho. Mpakyɛw nti Ɛgu bɔnsɛm a. mmienu mmienu a yɛwo yɛ no deɛ ɛtɔ so. Ɔbaa Samson. Deɛ ɛtɔ so mmienu no mu na ɔde kɔyɛ me ho adeɛ. Nti ɔyɛ me ho adeɛ wie a mmiɛnsa mmienu ɛna baako ka akyire no na ɔde yɛ me ho adeɛ na na yɛayɛ me ho adeɛ. Okay. Nti asɛ still no ara maa sɛ me ne obi hyia koraa a obi ɔba me ne bɛrima kasa a ɛna ɔmpena but ɔmfa n'ani mehu sɛ mefiri bɛrima dan mu ba. Sɛ obi wɔ hɔ nso a ɔmfa n'ani mehu so na ɛneɛ na wotwe fam. Mpakyɛw nti ɛnɛ saa ateetee no ma opirapira ma ɔpamo me mmere bi ma madamfo bi na ɛgyee me ne me Ɛyɛ tena dɛn na yɛ opirapira w'asɛm no asɛ wotutu fa so tutu fa so ma yɛhunu sɛdeɛ ɛteɛ a asɛ wotwa wira gu so yi ɛne sɛn? Mampakyɛw o deɛ mekyerɛ ne sɛ ayi sɛ ɛmɛmɛ asɛm no ɔde taataa me no. Ɛdeɛ nti na ɔbaa waafoɔ wo kun bɛtumi asɔspɛte wo sɛ wotwe mpena wɔ berɛ a wɔnhu hwee? Mampakyɛw menim nea ɛha no. Anaa ɔyɛ kora ɔyɛ bɛrima korafoɔ ɔtwe kora kɛkɛ. Ma menim nea ɛwɔ n'adwene mu. Ɛdeɛ na ɛma ɛtrega a ɔtumi ka sɛ wo mpena ne asomasi wopɛ mmarima agodie? Ɔma mepɛ no but ɛnyɛ pii saa. Ɔbaa walefoɔ no wodeɛ ɔpɛ mmarima agodie nti ɔno no ɔyɛ mmaa agodie a wo w'ani bɛgye ante. Mamba kyɛ o ɛnyɛ sɛ ebi agodie bi sɛ. Ɛnyɛ agobɔne yɛn kaa no saa bɔ ɔbaa wawale deɛ wo ne mmarima di agorɔ saa no na ayɛ dɛ. Mamba kyɛ o ɛnyɛ abi ago deɛ meka ɛnyɛ agorɔ sɛ ebi a yɛyɛ yo na deɛ wɛn sɛ sɛ ebi a mewɔ ɛyɛ nipa baako pɛ mpo mewɔ haw a efiri nkwadaa bere mu ana sɛ bi a mewɔ problem bi a me ne ne di me ne ne di me nkɔmɔ dedɛɛda aa dedɛɛda koraa ansa koraa na. Nsɛmhunu na wote m'anim keka kyerɛ me no yɛ me deɛ me mɛka nokorɛ bi akyerɛ wo ɔbɛɛ ɔbaa a wowawale no wowɔ adamfoɔ bɛrima dadaada a wo ne ne di nkɔmmɔ nti wowale yɛ no nyina biribi a wosusu kyerɛ no saa bɛrima no ɔne wo bɛda sɛsi a ɛsa gorɔ ɛsa gorɔ bi koraa na saa tam no ɔpɛ wo wantumi anya akokoduru anka nti ɔbaa a wawale deɛ wowɔ bɛrima adamfoɔ na ne ne ka w'asɛm sɛdeɛ yi Ampakyɛ me ne no yɛ abusua o, me ne no da ɛnyɛ yie. But I'm fine. Yɛn kaa sɛ ɔne no akɔda. Na bɛrima ɔbaa deɛ w'adamfo yɛ bɛrima ɔne na wo ne ne ka w'asɛm wɔ berɛ a wo kun wɔ hɔ no ɛno saa na ayɛ dɛ ka sɛ. Mpakyɛ ɛno mu ana awaregya yɛ ne baeɛ. Saa w'adamfo kuro yi aho. Mebakyɛ. Ee wɔn wawale bɛrima korɔ no wɔn de wawale ne ne yere te. Mepakyɛw daabi. Ɛne wɔn awɛ. Meware no ɛnyɛ yie. Ɛna moatumi ayɛ adamfoɔ ama wo kun akye koraa. Ɛyɛ abusuanua, nyɛ ɔmaame ba, nyɛ ɔmaame nua ba. Ɛyɛ abusuanua, sista, meyɛ nwene yɛ ho. Ah, adeɛ bi wɔ hɔ a yɛnka nokorɛ nkyɛ damfo nsɛ damfo agorɔ. Wobaa walefoɔ, sɛ sɛ bɛrima yɛ akɔmprɛni a sɛ gyae abraba a branteɛ yɛ agodie, wontie da. Menim o, me mama yi, menim mo papa. Ɔnso wawade agu. Kasɛ. Mampakyɛ wo nti adwapadeɛ no a yɛyɛɛ no na ɔmfa me deɛ ma me a, ɔsɛ baako pɛ na ɔde bɛma me. Ɛde agyapadeɛ na moyɛɛ? Mpakyɛ yɛasi fie. Efie sɛn? Mpakyɛ plot no yɛtɔɔ mmiɛnsa ɛna yɛasi baako nti mmienu deɛ yɛnyɛɛ hwee wɔ so. Yoo, ɛna ɔse deɛ he na ɔde bɛma wo? Mpakyɛ efie no akyi baako pɛ, deɛ ɛwɔ fie no to no baako na ɔse ɔde bɛma wo. Ɔse ɔde plot no baako bɛma wo? Efie, ɛdan no a yɛasi no. Ɔbɛma wo dan no baako? Mpakyɛ. Single room sɛn? Adankora, dankora baako ɛna wɔyi wɔ fie hɔ ama no. Na dampɔn a ɛwɔ mu yɛ sɛn? Mpakyɛ seven. Ade ɔno nso n'adwene nyɛ ana? Ɛna prɔto no deɛ ɔso ɔma. Ɛno koraa deɛ wokɛka a ɔse ayi n'adamfo bi na maa no tɔ maa no ɔnye ntom sɛ yɛ ne dea. Na woku no ɛde adwuma? Mpakyɛ ɔyɛ magazine electrician. Baa ne ma deɛ ɔhwɛ ɔmo kama. Mepakyɛ ɔma ne ma no deɛ ɔhwɛ ɔmo na adu ntɔkwa ntɔkwa sɛm no ba na ayi no sɛ deɛ ebi a ɔbɛba me nkyɛn a ɔne me yɛ no deɛ ofiri hɔ no ɔnhwɛ wɔ bio. Nti panin no sɛ wɔkɔ. Te sɛ wo te he. Mpakyɛw, panin no kɔ sukuu no, mewɔ last born no sua, ɛna panin no yɛ dan no bi a ɔno da mu wɔ fie hɔ nom. Ɔba panin no? Mpakyɛw, ha. No. Ee, ɛne ɛsɛ wanyini, wɔ mfie sɛn? Mpakyɛw, 28. Wo ba wɔ 28 years, na wo wɔ sɛn? Mpakyɛw, mewɔ 45. Ti firi mu ɛ, ti wowoe na wɔ sɛn? 18, 17. Wo ne, yɛ wanya no, yɛkɔ one anaa? Hello? Hello? Mr. Kwakye. Hello? Hello? Ẹja Kwakye, maa hɛ. Ẹnyẹ Ẹja Kwakye ni o. Ẹnyẹ Samuel Kwakye ni. Abigye wɛhwɛ ayi no wae. Number. Ei, ɛne ɔwo ntɛm. Eti 17 years no ɔfaa wo. Ɛne wo nye mo yɛ. Nti sɛ wo ba panin no ɔno ɔyɛ de adwuma. Bàtchɛ ɔkɔ sukuu wɔ Cape Coast. Ɔkɔ ayi ɛɛ Cape Coast University. Ɔwɔ yɛ ɔbaa. Ɔbaa. Ɛna ɔno nko na mewɔ yɛ. Wo ni ba bɛrima. Bàtchɛ dɛbi. Ɛna ɔno a ɔkɔ sukuu no ɔsi dan. Mepatwɔ dabi ɛdan no yɛayɛ awie o nana yɛnyɛ mu hwee nti ɔbɛyɛ baako mu yie. Yoo. Na nti sɛ ɛhɔ na mba ɔbɛyɛ mfa nsɛ 5 months. Nti sɛ ɛhɔ na wowɔ? Wo ne wo ba no na ɛwɔ dɛm? Me ne ne nyinaa na ɛda dan baako mu wɔn abue sukuu nti wɔkɔ. Nti sɛ woda so wɔ fie hɔ? Ɛna bɛrima no so wɔ hɔ? Ɔno ɔkɔ a ɔma ɔne obi awo nti no menim sɛ ɛhɔ na wɔkɔ deɛ no deɛ no deɛ. Nti wo ne wo ma no na ɛwɔ fie hɔ? Mepakyɛ. Na nti ɔsɔre a na wama mo twɔpɔn ne anaa? Mbakyɛ wo ayi me ba no deɛ ɔtɔ so mmienu de wɔ minista hɔ wɔ Accra osua adwuma. Ɛna deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa nso wɔ nursing training wɔ Sunyani. Nti last born na me me ne no wɔ na deɛ ɔtɔ so mmienu ɔno wawo abɛɛmoa. Nti mefa no sɛ ɔmo mmienu na me ne wɔn. Wanya nananom nyinaa. Mbakyɛ. Deɛ wawo abɛɛmoa ayɛ ne ho adeɛ. Dabi wanware bɔ. Nti bɛrima no sɛ saa dan no a wo ba no ayɛ no na ɔde ma wa na. Ɛno deɛ akwadaa no de ne sika yɛɛ no. Ɛna ɔde ma wo. Ah! Abigye mo frɛ ne. Mepaakyɛw Leicester Ghana. Amoaseɛ oo amoaseɛ. Ɔsɛ obetumi ama wanante dɔnhwɛ 24. Abere a ɔnante akokoduro mu a. Wakyi ma koraa. Yas. Mepaakyɛw bɔ mmɔden asɛ ɔbɛgye bi yɛwɔ deɛ n'ataban no wa. Ɛne nkuma. 0501390337 Lawson. Delay my capsules. Lawson. Delay my capsules. Lawson lɔkɛ. Papa yi wo nuro. Lawson ɛba mi so. Papa yi wo nuro. Wagye aba so bɔde agye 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 agye. Mfinhyia 50. Bɛrima a wayɛ mmerɛ. Ɔbɛ mu waduro. Woduru srɛ no mu atimkagya. Wobɛgyina mu. Ɔbaa nso a wonni atenka. Ɛbɛba. Bɛrima a wonni atenka. Ɛbɛba. Ɛnam nsaeyadeɛ. Ɛbɛdwane. Ayamukuro. Kɔgye bi. Pɛpun brɛfoɔ. Ne nyinaa bɛkɔ. Jaundice. Ɛbɛkɔ koraa. Brayɛ mu haw. Ama ho atɔ wo. Ɛbaabi ɛtɔ na aduro tu aduro bia. Wobɛnya bi atɔ. Mepakyɛw 0242. 133 577. Hello? Hello? Aha. Mr. Samuel Kwakye, ma hɛ. Ya, ɛna. Katakyie na ho te sɛ. Hello? Wọn na mene kasa yi. Yɛfrɛ me ɔhene ni mefrɛ firi eh, Sompa TV so. Aha. Yo, maame bi, odin ne de sɛ? Ɔse Kwadu. Maame mpakyɛ mpɔ. Ɔse ɔyɛ dɛn? Ɛna wo ankasa mpakyɛ. Wo ne yɛ nkasa. Hello? Abigye san frɛ no. Hello. Ẹja Sami. Aha. Wadawuroma, osu ne yɛ nkasa. Mepakyɛw, asɛm no wɔ kɔɔto nti mɛmfrɛ me wɔ ha, mepakyɛw. Asɛm no wɔ kɔɔto. Mepakyɛw, mɛmfrɛ me wɔ ha, mepakyɛw mesrɛ wo. Maame, asɛm no wɔ kɔɔto. Mepakyɛw o, mede mede kɔ ayi aha nti. Ɛne sɛ hɔ ɛkora yɛ kyɛ sɛ yɛduru ɔde akɔ liga yi da sɛ duru abɛn wode kɔɛ na ɛyɛ dɛ. Nti mepakyɛw mekɔɛ no mekyerɛkyerɛ me nsɛm mu kyerɛ no menim sɛ bi a lɔya no ɔmode no maa me sɛ wan Papa no te hɔ, meka biaa da ɔse me me baa mekaa dan baako nso ɛnyɛ saa na mekaa no. Wokaa dan baako sɛ deɛ? Sɛ me me se mepɛ dan baako nti no wɔyɛ na se biaa wɔn yɛ no maa me nso me ntumi nnipa no mu kasa sa sɛ na ɔsi teatea me ne ade no na asɛ no yɛ ɛne wosoro abɛ ayi piridu piridu di a wotumi na asɛ wobɛtwe ma nso no hwan na ɔde ɔnkɔ kasa ɔnkɔ teatea mu na ɔnkɔgye wo nneɛma ma wo wokɔɔ legal aid wɔ na asɛm bɛɛ na wode kɔɔe Mepakyɛw ɛdan yi ara na mede kɔɔ. Ɛna wɔn se wo bɛka sɛ. Me aha meka meyɛ na meka yɛn sɛ dan no mmiɛnsa ɛsa so wɔ hɔ nom. Ahyɛaseɛ no koraa na mepɛ mmiɛnsa no. Nti mmiɛnsa no nyɛ adwuma na lɔya no kaa sɛ nkwadaa wɔ mu nti. Wɔne ne tra mo anya sɛn? Mo wale nya sɛn? Yɛkɔ 30 years. 30 years. Awaregyaeɛ no wɔn na ɛde baeɛ. Maame pakyɛ o, ɔpere ya sɛ meyɛ nna na nka meyi ayi video no nti pere pere nyinaa wom. Nti no ɔpere sɛ ɔgye ne nsa. Nneɛma bi sɛ no video a mo anye deɛ bɛn adum asɛ waso production bi wɔ hɔnom a ɛyɛ sɛbi sɛbi nkwasea production Nti ɛ nipa no evidence a wɔho nyinaa egu phone so ɛna nipa papa frɛ no nso a wɔmma obiara frɛ no wɔmma me maame me maame baa sɛ nka ɔba abɛhwɛ ayɛ ama me maame a mefie koraa. Mu ara na me maame de wuiɛ nti me papa nso so. Awadeɛ no mo agu no koraa because ɛsɛ awadeɛ egu egu nkuro wɔgye yɛ no ɔma awodeɛ yi. Pakyɛ wɔama me hwee. Hwan na gya awadeɛ no saa na mepɛ sɛ yɛ. Maame pakyɛ ɛna meka sɛ deɛ esisisi no ayɛ no na sɛ me nkwa epla ne ade ade no. Ɛne sɛ ɔno nso ɔde akɔto obinom sɛ kyenkyena a ɔgye ne nsa memfa ne nsa mbrɛ no. Ɛna nso de Ɛna kɔe. me nso aha mekɔhu n'abusuafoɔ ne n'abusuapanin na ɔtaa awareɛ no akyi sɛ nnipa no wɔfrɛ yɛfrɛ no sɛ ɔmmrɛ fie na yɛnka deɛ ɛwɔ hɔ a ɔmma yɛafrɛ no a ɔmma nti wɔyɛ no ɔno nso frɛ no bisa no sɛ me ne m'abusua aba hɔ sɛ ɔse ɔgye ne nsa nti nsa no ɔmo gye no ɔno nso sɛ ɔmo gye no ɔgyeɛ but yɛkɔɔ saa ayi kɔɔto hɔ no me meka ɔmo se Me me de me na me kɔɔɛ no deɛ na me na magugu awareɛ no. Ɛ wakɔgu awareɛ kora sɛ deɛ mfa japadeɛ wafɔ obi ba 17 years ne n'atra 30 years sɛ mayi da nkora baako pama no kwaseafoɔ bi a na mo ne wɔn akɔwo wɔn so wɔn kasa asɛm wɔ kɔɔto mi nso mi ntumi nfa ahoma nkɔtwe n'asɛm Mr. Champɔ ka deɛ ɔbɛka na mi so. Ntumi ne yɛyɛ nware maladi yɛ ɛm sɛ ɛburo no bi no no ɛburo a ɔburo no bi no no ne nsa ho nyinaa na abeabea sɛ deɛ na ɔde yɛ no wabo no magazine yi bɛɛ ma ne nsɛm asisi kyekye abo no botorɔ apam no asi abɔnten abɔ dadeɛ so ama ne nsɛm apaapae aboro nkwase aboro sei male deɛ deɛ o Tena ase tiatia. Abɛtena fidie anim kasa de wo baage ahyɛ ɔmo toam sɛ Queen Elizabeth yɛ ka biribi akyerɛ wa. Queen Elizabeth koraa awu de baage asi fam. Ɛdeɛ baabi. Baage no so ekura ne tenten na ɛyɛ fo. Na nka ɛnyɛ tiatia Queen Elizabeth baage no bi. Wo sɛ wogye orders? Mpakyɛ ama. Awo, woyɛ de aduane saa? Mpakyɛ ɛmo fufuo. Jollof wisie wisie. Mpakyɛ dabi. Wisie afa mu. Mpakyɛ dabi. Woyɛ no kama. Mpakyɛ. Na asua no wɛ. Ɛyɛ adeɛ a Nyame de kyɛɛ me nsua no baabi. Ketira no deɛ ɔde firi soro na ɛbɛn ne onim aduane noa. Awo fine. Nti woanya order a wokɔyɛ no wɛ. Mpakyɛ mekɔ suro menya. Ei, manya koolo o. Ɔkɔ korɔbɔfo afam. Ah, manya koolo. Fine. Wo ayie. Mpakyɛ, bɔgani bi na ne maame awu. Yo, Awurade ni w'anim, wate? Amen. Na wokɔ biribi anyɛ kama na wo nsa nya wo foro nka ho. Amen. Wo deɛ bɔ mpaeɛ ma wo mma no sɛ Awurade bɛma nkwa tenten, but wo deɛ ɛwɔ mu so deɛ wo nsa bɛka. Na ɔno deɛ ɔntoto ne pa nka ɔbɛhyia de fuo. Na Abraham pa kasa. My lady, nti mede. Boaboa wo ho na next week ɔmfa nkɔ lɔya Safo Gyamfi hɔ. Because bra no wayɛ ne ho so ɔyɛ patapaa. Ae. Mmara bɛworɔ ne dross. Ama no efisɛ tie o sɛ ɛn deɛ ɔyɛ siesie kora ma ehunu sɛ ɔyɛ nipa bi a ɔmu adeɛ. Ɔmu adeɛ. Sɛ wonnim nipa a wafrɛ wo ama wakyerɛ nipa a wɔyɛ enti nya abotere ne bi asɛm no kyerɛ wo deɛ mu kakra kyerɛ no sɛ bia sei na asɛm no te na sei na yɛka kɔduru yɛ nti sei na akɔduru. Ɔse me hia ho ne mo nkasa. Na ɛsɛ buo kura na ɔni bi. Na ma lady. Kyerɛ ɔte girl ne di ana ne bo fui. Ne bo fui. Sɛ ɔhwɛ a. Na ma lady hwɛ. Bɛrima a woboro mmaa bi a si wo tiri ase. Ɛduru baabi a ɛyɛ gyimi. Ae gyimi sɛ. Ɛyɛ gyimi sɛ wotene wo nsa abɔ ɔbaa na yɛn nyinaa yɛnim sɛ ade bom ka akyire nyinaa ne mmaa. Pakyɛ penti obi koraa na de kyɛɛ me container ketewa na meyɛ bodwobodwo ansa in case sɛ menyaa wei bi nkɔyɛeɛ a mɛyɛ no. Ɛna mekɔfa ama obi apenti ma ɔse kyenkyen a mfa penti mma efie hɔ no ɔno ara ne dea na ɔkaa me ɔde me twitwii dan saa ɛno koraa ma wabɔ me dua ɔsɛ wabɔ me dua wɔ ho yɛkɔɔ ɛhɔ no na ɔka kyerɛ me sɛ ɔde me akɔgya ntoa sɛdeɛ nti me sɛ me mekɔbaa na mekɔ akɔpɛ ho asɛm akɔ akɔhwɛ wabɔ odua so ayɛ ne dɛ ɔse wa wa wamfa ma ntwitwi biribiara na me mede mede adeɛ atwitwa me ho na me mede ahyɛ no. My lady, saa bɛrima wei ɔse mafa ne biribi nso akɔtɔ nso adekorɔ na ɔka nso maa menhu adekorɔ ne nya ɔse saa nɔɔma yi mmienu na ɔde ma akɔgya ntoa. Ɛbɛma no ɛbɛma no. Ɔbaa a wo ne no atena mfinhyia 28 kɔ 30 awo nkɔdaa nan wo se sɛ wɔn ara na apirapira ne ho de bɛhyɛ wo na my lady sɛbe obi ani tua kraman bini ɔse mede ma no kɔhwia Enti maame ɔno deɛ ɔnyɛ nipa ɛna ɔno ate hɔ nom ade nneɛma atwitwa ne ho ama mogya apram no sɛ wo na wode atwitwa no no nti ɔno atwitwa ne ho de bɛhyɛ wo. Ɛduru baabi a yɛ a yɛmfa nneɛma bi anwene nneɛma bi ho yie. Yɛma nyansa no da yɛ tirim ɛnyɛ adwuma. Maame yi ti sɛ ɔyɛ akɔdaa sɛ watumi abo no ama mogya apram no ɛnyɛ ɔno ara ne honam na ɔde baeɛ a ɛda TV so yi. Ɛduru baabi a mmarima no bi nsua adeɛ sɛ woyi wo nsa na wobɔ ɔbaa yi wo nsa na wobɔ ɔbaa no nyansa bi anim. Sɛ wo ankasa wobɛsua nteteyɛ a, sua nteteyɛ firi wo fie ansa na ade bɛkɔ awadeɛ ade akɔ. Sesei maame wo bɔɔl na po wansɔre a nti gɛsei wogyina magazine hɔ yɛ adwuma keka nkɔ asɛm a akeka yi. Ka saa bere wonyina kɔɔto anaasɛ wonam. Aduru baabi a mmarima no mo ware a wontɔn ɔbaa o. Sɛ onya ware ɔbaa no a wontɔn no. Yɛ nti ɛwɔ sɛ woyɛ nakayakadeɛ na ɛduru baabi a maale deɛ abusua ne bi mu nsɛm so yɛ a na ɛya. 17 years ne wanyina duru he? Yɛ nso akwanyi mu mpo a wɔwo yɛn momma ne mpɛ ne baabi ntena. Aka no akɔhyɛ mu. Momma ne mpɛ ne baabi ntena. Yɛbo no. From day one. Yɛbo no. Adeɛ no nyɛ. Yɛbo no. Ɔbɛkɔ no ɔba ahyɛ dan yi mu ne nyina ɔbɛ fie bɛbɔ amaneɛ na still my lady se still na yɛpia no na yɛpia no ɛne yɛpia no ahwɛ nnɛ sɛ agyapadeɛ mpo ɛba wɔn ntam yɛso ɔma ne bi. Bɛrima yi tumi ka kyerɛ ne sɛ, Me awadeɛ mentumi nware wo bio nti fa me nsa brɛ me. Na awura yi sɛbi sɛ ɔno nso ɔyɛ nipa, ɔpɛ sɛ ɔno nso nya ne fa ahodie na ɔde akɔ afa ne deɛ ɛwɔ ma no na asomdwie mmra. Nti my lady, yɛbɛsrɛ yɛn nua bɛrima no, wɔnyae saa nneɛma na ɔte magazine hɔ a ɔyɛ no na awura yi ne kyɛfa ɛwɔ mu no ne nsa nka. Nyame yɛ adom a, my lady, sɛ ɔso wɔkɔ ayie, sɛ ɔkɔ ba a, Ɔkɔyɛ aduane no ba a, sɛ hia ne deɛ a, ɛhia ne deɛ a, ɔmmra na na fa yɛmfa no kɔ eh, lɔya Asafo Gyamfi hɔ. Na deɛ ɛwɔ mu biara no nkɔpie hɔ. My lady, meda Meda ase. ase.